Your man share. Be chechi obi bia o mofiefi Nyankopon chira enkamo. Woni mobusuafo nyina baby amu bia. Yo Freeman the storyteller nie and cultural integrator. Yaw appeal no Freeman. Yo say eneni ada edi kan a ode hweme a. Anasa wate me ho asem a mesre wa subscribe me YouTube page ni ma me na bring na na metimi atwa infonini aba be kirewo. Medawase. Yo enedai masem a mabone beda a mede ba ne se eye Ghana nsem ena mebekan. Eye Ghana nsem ena mebekan. Ne Ghana fo ho nsem ena mebekan. Ye eye ya mamre eni the way a ye boy bra. Inti ye fene say ye ntete eni the way a ye sia ye eni su nearby. Nyoma bi wo ho a culture bi wo ho a let's kick it out from our ways. Eye culture bi wo ho a I will say kicking out. Culture bi wo ho a ye culture mwayen ewo ya brabo a ye bonimu. Ye culture no ibi wo ho a mwayen. Enso no ya fanisa yo nti mehwase dia Ghana no man bia enipa etiman ni mu no dodo na pe asomdwe dodo na pe se omuyi nyame aye dodo na wa ho brase nemo no eye yamamre bi wo ho a ewo ho a amamre no enye a wo se etwe ho firi ho edi entwo eno ho asem a mabɔ ho bede ena mebekan inti no se mehwase dia na meka se tribalism ana se obi hu we a osi we firi ha obi hu we a osi we firi ha obi hu we a osi we firi ha obi hu we a osi na we ufiri hi enka enye boni se we firi ha na we firi ha na we firi ha na Ghana ni bia we firi ha ye nyina ye Ghana fo ye nyina ye ka dodo na kakasa ba akon inti ye nyina ye Ghana fo ye kakasa ba akokora ye firi kuro ba akon inti e wo se ye dodo ye ho sa tribalism edi entwo ewo Ghana eni ebibiman nyina inti e wo se ye twe ho firi sa tribalism ni wo sa tribal let's kick it out enye ade papa a eboa ya brabo a ye ebo tribalism yo nti mefiri ho a na meba metiafa die matu ne din yemfa manyame syndrome adie bia ye bia Ghana fo yemfa manyame enka ode manyame a enye bone nye sa na meka no nyame de ohwe so nenso no ade bi wo ho a ye de manyame ade bi wo ho nso a ye na ho ya e wo se solve problem Nyankopon ne hawo edoso efri se obia sufre no enti ade ni bi wo ho a e wo na ho ya e wo se wa na wo solve wo hia Nyankopon so be free soro abe solve ama wo oda ho afu a e wo se wa na wo do wo hia Nyankopon se obe free soro ba be do ama wo asem a ye ka din no ebetumi afa mpanifo no yaka be yi enisi de manyame ebetumi aka na ha ya na ayi menka se ye de banyame a enye die nanso no yemfa manyame nsem bia na ye adoso nti na wo se ye nso no ebi wo ha ya no ye solve ye na ho ha ya ehia se ye de manyame yo ti eno firi ho a metia afa ema eni asofo ema su eni omoban towards asofo eni omukunonom ye o ma bi wo ho a enye ma ne nyina obi wo ho a obekọ osofo fie akoboa na adwuma no na waye aduane asini wura ho na waye bibia wo fie set ansa na watu ne nan akọ oba bi wo ho nso a omuani kunu no
no wakɔyɛ aduane ama ne sɔfo na wasɛ kosi ne nneɛma yɛ ne bibia ohu sɔfo no wasɔre hɔ a ɔhoahoa no kyɛ sɛ ɔhoahoa na kyɛ sɛ ohu na sɔrɔ mpanifo na ɔhoahoa mo nanso ne kunu kura asɔre hɔ no obisa na asɛm kura na kyɛ sɛ ɔnhwɛ n'anim mpo so saa deɛ no ɛnyɛ nyamesom nti sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ saa deɛ na ɔsɛ uhu sɛ saa deɛ no ɛnyɛ nyamesom sɛ uhu osɔfo a ebu a mode ma asɔfo na mukunu mu a mo ne mo te fie momfa saa ebu no ma ɔmo no ɛnyɛ nyamesom nti sɛ wowɔ saa su na ana ban na te ho firi ho na onyamesom no ayɛ nyamesom pa nti saa deɛ no ɛnyɛ nyamesom obi wɔ hɔ a bɛwakɔhyɛ ne sɔfo fie the whole day na wagya ne kunu ɛwɔ fie ɛnya deɛ ɔba na ne kunu no ba na sɛ ɔka anaasɛ ɔbaa no firi baabi ba na sɛ ne kunu no ka bɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ wɔ fie paa kyɛ sɛ ɛnyɛ ɛnso no ɛnyɛ good sɛ wo kunu a ɔne ne te fie no wobɛkyerɛ ne saa suban no na mmom no ɛfɛ ne sɛ wakɔ na ɔsɔfo wakɔ hoahoa no ɛsɛ Bible nankasa wɔ mu sɛ wanya ama wo nua no na ɛsɛ wanya ama me Bible no bɛm sɛ before nankasa na Bible no yɛ tiaseɛ different saa na mehu no bi wɔ hɔ a bebree na yɛsi ne trase nti yɛ adeɛ a ɛdi ntwo nti woyɛ ɔbaa bi ne sɛ wowɔ saa suban no bi a mesrɛ wo a te ho firi ho ɛfiri wɔn so a yɛ second of enu etwa ha ne twa ha mmarima nso mmarima a wɔn nso ne wɔn yere mo te a wɔn asɛ fɛɛfa mmaa foforɔ wɔ akyiri a wɔn nso no bi sika a wɔde bɛboa fie no ɔmfa mmoa fie ɔmfa nhwɛ ne mma na ɔde hwɛ girlfriends wɔ outside ɔba fie koraa na ne yere ne keka na ɔbɛbo na na so ɔbɛyɛ bibi saa suban no nso ɛnyɛ ɛwɔ sɛ wo yere ne wo mma no hwɛ wɔn ansa na waka sɛ wo kwakɔyɛ saa deɛ no koraa bɛba wo tirim nti no hwɛ wabusuafoɔ hwɛ wo yere ne wo mma ɛwɔ fie siesie fie ansa na wayɛ sɛ wo kwakɔyɛ saa deɛ na saa deɛ no koraa mfa so ni so nti mɛma na mo yɛyɛ saa no mɛma na yɛwɔ saa suban no ɛwɔ sɛ itwa so nti ɛno firi hɔ a mɛba abibifoɔ yabrabɔ ana yɛ lie towards akwasi fitaa anaasɛ akwasi kɔkɔɔ the way a your attitude no towards ɔmo no yɛhu ɔmo a na yɛgyegye ɔmo so bebree bibifoɔ dodoɔ na ɛyɛ puppet yɛhu ɔmo a na yɛgyegye ɔmo so nanso ohu ne nnua bibini a ohu ɛyɛ sɛ deɛ wahu ne tamfo kakraka paa na saa deɛ no nyinaa na ɛhyɛ aseɛ firi Muhammad Ali ne ka n'asɛm bi sɛ na ɔkɔ asɔre na ɔkɔ asɔre no dako na obisa ne maame sɛ maame adɛn na abɔfo nyinaa yɛ fitaa adɛn na honhom nyinaa yɛ nipa fitaa adɛn na bɔnsam yɛ so yɛ tuntum enti ɔdwendwen ho a na ɔnte aseɛ saa nneɛma no nyinaa free indoctrination so ho indoctrination ɛna ama yɛhu aborɔfo a na yɛhoahoa mo na yɛn ankasa yɛ ho no yɛkyiri yɛ ho mmere bi mede mesukɔ noma bi ɛyɛ meyiri bi a broni bi ɛkɔ Ghana na mede kɔ Ghana no papa pani bi ne fie kakraka paa ɔse me mfiri me fie hɔ na me ne me yiri no yɛmmra mɛfa yɛmɛtena hɔ ani ade nti yɛkɔkɔtena hɔ ɔyɛ kama paa kyɛ sɛ yɛni gye yie paa nanso bi anko me kɔ Ghana no wanyɛ saa deɛ na ama me na mmom no broni no ka ho a yɛkɔ Ghana ne deɛ nnuane nyinaa ɔtɔ nnuane mae saa nso na me teacher bi nso ɛsa maa yɛ kaa na ɔse yɛmfa nkyima the whole Ghana ɔsa maa yɛ driver so nso me kɔ me anko me kɔɛ no ɔmo ntumi anyɛ saa deɛ na ama me ɔmo ntumi kura nkasa bi abrafie a na sɛ sɛ ne yenye se ana sɛ dabi ba broni no ne dai ɔmo da so busa saa broni no so nti saa nneɛma no nyinaa yɛ culture bi ɛwɔ yɛ ho a ɛwɔ sɛ yɛ kicking out ɛwɔ sɛ yɛ dodo yɛ ho obi a
woni ne kakasa ba akwa na ase woni ne free kuro ba akuntimi ndona akosi kokwa ofiri baby buy ene wanya dobi ama na otan unua nti saa culture ni nyina na ose kicking out you if you also ebeba Ghanaian attitude towards ahoho say obi oye hoho yehuna Ghana fo bebre dodo no yehu hoho bi a yehwe no soro ni yahwe no fom saa culture no e wose kicking out yehwe obi soro ena yahwe na ase ansana se bema ne nsuo kora yama ne nsuo se bibi wo wonsam a Ghana fo ye treat you nice asoro dem kora na ebi te soro na ebi te fom so asoro dem kora na ebi te soro ebi wo high table ebi te fom inti it is a human hierarchy eno edi nyawo before anase Ghana fo yimu indi sa nyoma ni nyina no yehu hoho a ye nipa bi wo ho a hu na hwe dongote utumi hya chalo wete no nenam but hu na wa anhwa obeka se enye on papa no na okono but oyisikani a owo the whole of Africa inti sa enipa hu nipa men kase enipa we de efi se hu the way otie no na ese wo de ajeje ne se we de da bi so na Nigeria ni professor bi na first year ni no Berlin Germany papa no oni Ghana Nigeria for oni abrofo ko Nigeria ena okọ high hotel among students no a professor ena yedini free canon yedini ba Berlin no trade oho inti aya no assistant students di biako one day bi okọ high hotel no hotel ru na oho no osi yo odi abrofo na abade ani esa akwai efri se onim se papa ne ye ndipehunu bi onim se papa no ene di abrofo ne ba ya ono no eye friend say prof so ho ye professor o trade o university wo Berlin Humboldt Uni enti no na afi no ohu se papa ne ye prof no sa adwuma wura no hu se papa ne ye prof no na eche se aye bibia how so na papa no oka sa asem ne kire me se ha no pa nti before ye ntie hu free sa type of culture no edi enya pa enye ye be free wodi ane e beba social media before ana Ghana for social media ye gu ye hu anim ase papa social media ya de bia ubetimi de sua ne oma bebre internet Google ni ade de opese hu bia na ntise first na ne ko school no ubebere ubebie dictionary mu ubeyese ene opese usua Chinese language kura ubetimi hu kase bia opese ubesua bia wo bope na ba Greek language every language Hebrew baby every language bia Jula everything language bia ubetimi hu enso Ghana for social media ena yedidi atem ene yesi ene we video now did atemu a amanfo hwepa we video now can ensempati said dey make kan bi dia obi ani ho behwe because konkonsa ne hia nti social media no so wodi konkonsa na wodi mpanifo atemu a obi a behwe na o ma hu se ye papa we obo no homodin pa obi di konkonsa ni odi atemu a obanya 1k within 1 minute wanya 1k sisia enso no uka asemu a ebechechire ye wire a behye de ni ade dia nya dia obi abehwe enti no sa ye type of culture ne Ghana for na omo to mane omo hu social media no wo se ye keke sa type of culture now to ni for social media no ye enye a better a positive on our life you ena abebunu we so metu ne din mentality of the youth ena flashy way of life ni ade ewiase no abebunu wa ma ho modern we wiase a enyeyi so ho nti wo hyase abebunu na bo ho modern a ewiase no ebebia pam so yese akwala wotumi ehohoro ne nsa no ne mpanifo ne didi so nti no abebunu adwen bi se bi otukwan ko an na bi ebeya ma no wodi adwuma bi obi adwuma bi kora na ebebunu no de ne tena no kora na o de beya ma asem ne ade a oma obesai ade no nti abebunu flashy way of life no you have to hustle for your money, you have to hustle for your own money, you have to spend your own money
so obi wo hokora na ni nna ni nua e wa brochire kora na obe hustle ne sister ne saa ma miss hwe wo sister ne su abrabo a obo abrochire obe hwe ne yere ne kunu na e fe ne se obe hwe ne mma eni na brabo no obetua ne bills na ni sika nyina asa so enti no obi eboa wo a abebunu e wo se wo ye dwumeden na wo yusu wadwe common sense na wanso utumi ye bibi ma ho ya enti no saa na meka kire babunu no so yefi ho a yebeba akwantuo traveling se ubetu kwan a mesrewa ne Google ni saa nyoma no ayefo find out man a wo koso no omu norms anase omu the way a ikronetie find out nyese bi obi beka kire osa kwantuo bi wo ha na wokọ so wo Ghana fo ni bibiri akakeka wo ba bi afei ye tonkra e kire aban se omefa omu Ghana fo ni bibiri akakeka ba bi omu ye sleeps wo ba bi misinformation obi wo ha otewa na obi akase ye ha o ye de wo kwa ha o ye de wo kwa America wo betia ne se wo ekrobia de ni nye ho so enti no mesremwa sisia no information ayefo the opposite wo hu bia no ukọ neta ubehu enti no before I be too nice to kwan now research about the country kasa omoka se bipo opa start say usua kasa kakra eni sa nyoma no se nye English country na wa hu sa nyoma ni nyina and another thing so ne say enya kwantu so nko ana betumi ama wa yeyi nipa bebre atu kwan eni wo ho ebi nso bae na be yeyi ama wo so wo 50-50 so nipa bebre no ne omaame ne opapa wukura no omantimi nko oniska sika ni nyina oye adwuma na otua ne bela sika ni nyina na asa e wo se ye hyase ne ye ka nokore na nokore no kora wo ka no nipa se ne betie wo Ghana ho kise watu kwan wo behwe Ghana fo mu bia brabo a bia tu kwan ba ha 30 years 40 years Ghana no watimi akwa bia be 2 weeks pe no asansan ne chiaba also ye dwuma no de ape ne kan saying the pension ubu an say the pension no kura ndu na se bi waka ba bi enti no ade bi a ehia pa akwantu emu sensem let's brighten the corner that we are ti ba bi a ehye bia no yemo ho ni na yenye dwumeden ya enti ye be free ho a ye beba asofo any prayers any any causing fear and panic asofo bebre me esabi Mensa Otabil Dr. Mensa Otabil no kan asem o se asofo bebre di ehu e di hye especially mbemu a je se omo di hu hye omo mu a hwe timi ka kire we se hey wo bewu yetimi ka kire we se hey wo e chena hey next year wo bewu e che se ebe wo kasa asem no kire nipa ebe den kora ni nipa no obenya awerechekere obeye den ode bebo ne bra obe stande na ye ji wo mu sika fa 500 bra ne mompaye no nyankopon ye so hia 500 ena we hira wo de bida ema monsori wo mutrimu se eyesisie ena sa sofo no esisi mu asofo bi obebo mpaye wo so wo ji sika free ho no onye osofo papa twon ho free no ho sa type of culture no airtime munyai sa type of culture no sa mambre no airtime hwe uhia mo a bompaye e kire unyame bonkotodwe na bompaye kire unyame die opebia no nyankopon ebeyama na enye se obi be bompaye ma na wakase ji fasika we na fa oil hwe oil no mo oil na oil wono ma obeyare bisa so no onom oil onom oil sa culture na sa mamre no mamre bia time wo Ghana pa enti yantwe ho emfiri sa type of amamre no so ne ma ne shasoro dem 12 hours ne yesi e bompaye ne e bompaye empaibo ade a eye but empaibo is not in the success equation. Prayers is not in the success equation. Decision making and hard working is equals to success. Intino enye sa 12 hours a mo hye Achimota forest no
ena ebeye den ebema o brabo a hwe o aye saa na wona madumfa na wona mo ha na wo ye kobompaye wa ha wo be possessed a chese bompaye e kire onyame na onyame obetio enye ne nama ne nama asofofo so we kwa asofofo we ho na wa ofiri ha na wa kwa ha ne agini sika wa ha ne agini sika ni nyina so se sika no so no ebebre omkogege emema ho no masade ayese adwuma ntimi sremo ema wontwe mo ho firi sa asofo no fo ho omo yakohwefo asofo no papa wo papa no omo nhia usika so ntino mwahwe sade ni afei pull him down syndrome nipa ye betwe nipa bafo Ghana fo anase bibifo ye mpe yenua enkoso da bia na yenua ye bibia ye sedie ofrudu ya pa na piano enso nua ye bibia ehu ana ye ya obi wo ha ni nua kora ye ya ompe obi wo kora ne ba we ye ja we kora na ompe ni nyina ye honhom bone a ewo abibifo mu a sa culture no anase sa mamre na ewo chie mu no ewo se ye twe ho firi mu ye let's kick it out ade bi a enye yamwa ye ho so wo na ye fe ne sei bibia no enkoso ya enti no ye firi ho a ye beba eyeyo funeral eyeyo Ghana fo bebre edisika bebre 3D edihye eyeyo mu enipa no oda ho no obi amwa no enipa no na obre na oyare no na onim ofa na onim sister enipa no wo ya ye spendi sika twetwedi wo se enipa no obi abodam ne nam Ghana ho a ebi wo ho a na ye aduane keke ene ekom ne ade ne de no intina na o mental health issue sa enipa no yamwa no na sa enipa no ho kape ye bebo chese ye bebo asafo a bobo mumume atwetwe mumume ne akase sa enipa no ye ofase we wo ye sei ya gigiska enipa no ye say anwum bi akwemi na to onwo say me yare da wo wamfa hwe amremi enema wo di bibia bremi nipa mawu die me de nioma re den oh Ghana for se ekom de obi a bu enipa no mentwen na omu ansa na waboa no se wo obi dia oni bidia that's fine but se wo obi a bu enipa no obi tumi di sika kakraka pa no de ahye envelope no de akwa sorry no de akoye asoro adwuma enso obi a ni nua bi a na se na busuani bi ewu enya de obeboa no ofi se oyesa de ne nipa hu se oyi sika kese wa soro dem ho a eno na nyankopon sa ya sika no enya de ko nyame ho enso nyame ani da nyame pese oboaboa enipa eno na eye nyame som yeguma hodro bebre o enye se wayi sika kofu na de akwaso dem no ena nyankopon hyirawo da bi papa yo ene nsem a ye ka nsem kura me de ma no ka nsem papa no kura ni nyina ye nyame som enti no sika ye se no eyie yo ho ewo Ghana no sa culture no ye o say ye sa culture no ye thrown away ye o say sa culture no ye kick sa culture no away from us enya dia eboa eman no madam fobi eni maame wo Germany ye koye na yi na gutuamu kakra bi ye hye ne ye de gutuamu kakra bi ye koye omo atutu fom ho ebe ye se efiri onan ase ekọ okotodwe ena ye de hye ho wie ya omo kan gu so ape ye de plastic roll flower e bi toto so e wie ya sofo ni gina ho bompa ye highest 5 minutes o wie ya danda en ho madam fo ne se ye nkodi pizza bi ene ekodi di pizza bi wie ya obi akọ no baby boy no kra onwen o kese onwen ne o maame no ho no onwen papa no ho enso ye no eyie ye ton eyie ya de bi a eye culture men kasa eyie ya enye eye nkae bi a de kai nipa na emomu no sika ene ahoden a ye sai no osade no ho ya de a wo se ye de boa enipa etiase emomu no nye obi a wawu de billion kra hye na yi mu a onhia bi na emomu nipa ne tiase a ne so wo mo bi a boa sai nipa no eno ene ye nyameso yo
Afei ye free ho a yebeba bribery and corruption. And also ya di before enya pa. Obi wo ho a ye bone pa. So bone na wa ye no. Owie a ebusuafo bekwa kope baabi asika hye bia no. Ebi wo ho a ne nipa ne kom na ne de ne keke. Ebusuafo ba kope sika kope lawyer ye there try say dipa no ye na free fiase. Saa so na police fo ejina kwan ho. Ebi wo ho a obi akoso offense ya che no kora ye de ni ye pese ye prosecute no kora na obi free hanum we so ye MP we so ye say ya ko hu no ye me pachew na ya ede ya bribe police for near this scam on na o ma ede o mo so age enti misrew se wo police ni so wo kwan ho a ya nkasa na ye ha police for no say offense kitu abi anya yi bia na so so wachewa ne mo muska enti no the all ma any the original the same thing police for age bribe kwan ho no enye ena nipa no so de bribe no so ba police for no eno so enye ndi Ghana for sa ne omanioma amakan yentwe ho frim na enye Freeman the storyteller ni and cultural integrator Miss Ramo mo subscribe me YouTube page ni mami abri nyina no matwa mfoni ni abekire mo medam ase o man de hye mi chiechi obi bia asomdwe nka mo bye bye